Abusia Kenkan meso wa wo TV on YouTube ni mesrel eye dwumedi foforo kra kota foforo ababeto nsinimu eye akan anansesem ho matete tidi ni bi e na na ye jebre atobre a ye be Kenkan e de asomo ye be ye ni ti ni obroni fe na chapter no eye na watch bia e wa wo TV on YouTube ti yesrewa eye na wakan ye ho ma ye de dwuma mprempren eye Oba Bone Dane Francis Aubrey Obiri e na otrowe tia ye on our TV on YouTube na kan ye ho e wo Kenkan dwumedi so Area Abusia Kenkan meso wa wo TV on YouTube so e na we ye da se bebre se me mende bia e ne de theater ase ahodu ni na wo kan ye mo se nani de di kan a wo rehwe ye nga e ya kan amansem homa tete di ni bi na ye debre tobre ne ye Kenkan e de mawo ti biara na wo twi biara na homa ye de erifiase no e ye Oba Bone Dane ehuma nini eye Francis Aubrey Obiri e na otro ya uko Bureau of Ghana Language sa ubenya homa ibi ato wo ho no na na ye woti asia no so season 1 episode 6 chapter 6 yemu kompo na yemko tie num ye hwe ne siye ye hu ise tie num ko fini ma akọ ne namfonom akọ ye nsemone won aboro won e ma won buefu wo kokon topaw eni ti won afa adwene e ma sukuu na fu a wo no mo fre ya kwa twitwa meko ene ntorwa ne mfu bi e wo mu nyina sei no sukuu no so won kokọ a wo ye e ma mo fra ne kra nyankesua bi won akoto nkukọ ni ti awo wo nyina sekan ama wo nyina ewu edimu na teacher ye ntumi ko pue won so won ankasa areka won enum nsem wo wuram na ode won kọ ahemfi won abọ won awofoka e ma won atia na mofra no so won agua won ama ya asotwede ama won na kofini maako awofo ehu se won ma ne tena kurom a emoya kofini maako papa ya opre ko aye se ne wo fa kofi banfo mefa no no ne nkotena osuhu esan ne mere kofinti eti wa abọ ne no ereko won ama na fitu te bia ne be se den wo ho ana ye behu e wo tie sie ni mu asenti ni ye wo fa kofi banfo ntentena e wo suhu abusia medinga ne awo ya ate mana mpanyin akan wo se ye nkote waduru mra enuane ahaban nso enya ahaban bia na ye duro mesra okoto foforo kra de ababetu nsu no mu ne ye Awo TV on YouTube se wo pa adoma nkoma semate abakoma sem tetesem anansesem ne yerekoso ene omeyi mu nsem a mesra ko YouTube na hwehwe Awo TV yen logo na ye black and gold se ne be ya wo nyere nti no yen de ne ye black and gold mesra wo hu a wo be se don kokko bi won ten honom eye subscribe button no mesra Fabose wo homa me kindly hit the subscribe button ye da si bebre ye ma akwa abanso Akenkan nini afuti awofo no ede ma won bani maako no edi ni tirim dem para nanso onya akowura sukuu mu osuhum ho na onya anamfo no ofi ase ebu bratew empanyin se denti adedaw ne sonye sona bieu wo sabu ohuri nso moja mpa ni tirim da ewo mu a na wo fa afre na kananim na wajai kakra da bia wie ni maako ko sukuu no okoto ne namfo baanu bi a wanya wo sukuu ho se wogina kwan so eridi nkomo obi akokan se won ma won kotiri okisi emenu yanwe okan pe na nkai ne pene so enti wodi won sukuu homa ekosie baabi e na wokofa anade e de won ani tire ewirem wore konara e na wo hu okisi bon bi enti wodi won ani e kire ho ni maako se ono e na wakwada wakisi tiri mu enti obetu bon no nkai no pe aboya no puefiri nkai na no eginan se ni makutu kakra na ode ne nsa ahyemu asa odoti ni bi ahwe na wa aboni tinko se aboya no wom pa enne obehu bribi ogusu saa no ne nsa ka bribi wo bom no mu ema ogo ni mene wa mu brel ka kire ne namfonom ne se yanom mensa kano osio mereka sei na nkai no ho rewo so eni gentraso nti obi akuse ne sra ye mede obi akọ kan ho no nso se ni sisi na mepe ni maako bua ise se mo anyai saa meja no mi amerebre no ehe na mere oka saa no wojai kasa na wopa ne chew se ommomoden entwe no mra ni maako de na ahode nyina twe de kodi a showbom ni mu no pue
wo behwa denni opremre tintin kakraka bi nanim ako atwenui ene pani behwe ho enamfo benu yankai bra wo to wo na de ne gui wo dimirika bi hyehyɛ so ya na eyehu obiara de ne ti bo mu fa baabi na ne awotiara ne sɛ wo bubu fa so wo wira mu ho nsoye wo wo ne ha ma atuatua won de wankasa afa wani bu ni makonso hu ni aba no ohyimo wo no to baabi e no sorry guan otu ne nan no nye na wo fem bribra odina ne nan mu hwe ase be ye mpanyenu ewi atiri no na oda fem a wa ha na ni ware home fo sani a watumrika atwa kwansin du oda ho no ote sane namfo no gina tiri baabi e na wo frɛ no nanso na ontumi nye so wo twu be ne nkakra na wo bisa no se aboa na kanana ohima ne nsa de kyerɛ ise biribiara nyɛ no enamfo no hu ise yehu nkuto na kita ni maako enti wo kɔpagya wo ni gina ho ogu ahom koko sɛ entempara na wode wɔn ani kyerɛ fie wore ba no wo tetekyerɛ wo kwankyɛmpe na wahuru wodu fie no wo kan se wore man sukuu hɔ akɔhwɛ ne awore ye wodu hɔ a sukuufu ni nyina na ahia waduo hɔ akyerɛkyerɛfo ni nyina nso gyina hɔ bi akyerɛkyerɛfo no mu bi akokora huma ne sukuufu ɔkyerɛ wɔn ade no edin wɔ mu no na akokora bi nso egyina wɔn nkyɛn ni makonom hu no saa no wɔn koma tui enti wɔyɛ sɛ wɔbɛsan wɔn akyi koraa wɔn ho anyɛ hare sɛ na akyerɛkyerɛfo no bi ehu wɔn dedaw enti wɔfrɛ wɔn begyina sukuufu n'anim wodu hɔ pɛ na akokora ne tea mu se mofra na wodi me ho fɛw nini ni makonom kan tam sɛ wɔn hyia ɔpɛhene no wɔ baabi ara da wɔbisa ni makonom sɛ wɔ fihin so ya wontumi nkasa eyi ma akyerɛkyerɛfo no gye ɔpɛhene n'asɛm no tum mu ɛma wɔtwe ni makonom aso obiara di madu efi hɔ ni makon yɛ n'adwene sɛ obegye sukuu no koraa ɔkyerɛ ne wɔ fɛsi ɔne ne bɛtɔn obroni waawu no wɔfa banfo tu ne fo sɛ ɔnkɔ sukuu ni nwie na enu akyi otumi yɛ adwuma ɔpɛ biara ni makon yɛ mpene no wɔfa banfo kyerɛ ɔna konta prɛko krataa mɔ no nso ebuya isi abofra ne bedi gua oni hu asɛm muaya ne wɔfa nyɛ ni nti ɔne ni makon efi ase tɔn obroni waawu na ni maako bɔ ne ho mɔden wɔ ade tɔn ho enti na ne wɔfa ne pɛ na asɛm joda ne yaw de ye gwada wɔ suhum no adegye unni hɔ nipa pii fi nkurase atwa ho ahyia no bedi gua biribiara begua so hɔ enyarewa a wɔtɔn na aduru ne bi ne kooko sesaboro joko ene miti na mitonko na ebinom frɛ ne sonko latiti no yaw da bi ewie ni maako ne wɔfa ereton niema no ni maako adamfo bi bebu na ani kyerɛ no ɔno nso tee ase enti ɔkra ne wɔfa sɛ ɔkɔdan ne ho aba wɔn ati kodo mu pɛ na wɔn man fɛ nifa so sɛ wɔrekɔhwɛ nkonyayifo bi a waba hɔ no ɔhyɛ batakari fitaa bi na kyɛw pɔtɔpɔtɔ bi hyɛ no okura baabi a wɔde ɔno nka homa adura ho ɛno ɛna ebua no ne nkonyayi no wɔde ntamasin fitaa bi abiri tum asɛw fam na abaduaba bi si so ehabanma ne abibiduru ahoro gugu n'anim ɛna nanka akɛse abien nso gu hɔ ɔwɔ kɛse biako egu nkonyayifo no kongu na ɛwɔ mu a na ɔwɔ ne san afa ne nsa ho aboafo baanu a wɔka ne ho no obi akokura na wuta ɛna ne ɔtoso abien nso kura dono awon asɛm ne sɛ nkrɔfo baanu nyinaa num ayɛ dabo na esan sɛ wɔpɛ besin so wɔni sinti wɔfiti kankyee bi mu ho ntokuru na wɔde twiw no muhu mi okura dono no ɛne ɔkyea me ni maako ne n'adamfo a wɔfrɛ ne kwafo ne du hɔ na nkyɛ ɛna nkonyayifo no frɛ abrante bi abrante ne de ahopopo kogyina eguam hɔ ɔde krataa bi ma abrante ni sɛ ɔnwe owie no ɔnom nsu gu so afei nkonyayifo no kyerɛ ne sɛ
omue na ano ehwara ofi ase twetwe si dia hanu ebom bia ko ne bebre owie yi no obisa abrante ne se opeden obuya ne se opewate a wode bɔ won nsa ne bi oma otra won nsem na obo mu yi wate fefe bi de te no behwa adefo no pii ya wa abrante ne se onim nyansa na nke se so keso pesika sabre no na ni mako ne kwafo nso bu afu de ne nse danfo na mi se sika wo ken se wo fra won a wo beka se wo pesika wo mu na nkonya yifu no fra yi sa abrante bi akomra na anu yansi na ni mako dimrika du ho de dawo na adwene ne se ore be fisika se kan de no na wanya bi abɔ ne ho nkonya yifu no bisa ne se opeden ode ahohare bua yi se opesika behwa adefo no ken so niminyansa ni mako nwenwen kakra etere kwafo a ono si abegina n'anim pɛɛ no ni aiban ne se nkonya yifu no bobɔ krata tintintin bi anokwan etere soro ehye ni mako nsɛm na ɔka tere ne se odamu to fema ɔbɛbɔdam afi wode agori hyehyɛ so se nkonya yifu no sawa na ɔde ni dua na tere krata na no nyoma awore tu ni si no oka akasa bi obiara nte ase na anu si pe ni makote sekrata okurai no erewo so onim se sika na rebenti na anu sere wara preko pe obehwa owo kesi bi na wapue wakrata yi mu open so damu to fem no ogwan na nso nkonya yifu na hye no asese odamu gwan a obebodam eba asa no behwa adefu no nyina gwan kodi na tiri a na wore serew ni maako nkrofo a wakan fiase no se ni maako ni nyansa se okay so opesika no afei wotwa won ho yaw ne se unkuto na onim nyansa unkuto na opesika sika ni bredo wi afa ni maako na aka ni nkuto wo gwam ho a ohun no yori yei wapu ne to asanga ha nani owo ne ye sore to aba nanim pe no tia mu de nanim se pape me pa hotel de wadio me mpe sika biaro mewio obi mejemi o nkonya yifu no hu ise ne abrante no hore popo no se wanya de na mfi ne nsema obewu ato ne so okodei no ni manku gu ahome mprensa ne hu fifiri de fa wani keri nkonya yifu no kan se ode beche na de nti onyina ho ehu dudu nti wanyina ho ba biara se ne wo fa ho odu ho no na ne wo fa ate asem no de dawo enti wan fa hinta no no bo no ne asi nyina na otwe abien ati no ni manku de tu ne wo fa nim se opeso tu kwan konkran ekopa adwuma biye ne wo fa tu ne fu se onko efise ba biara nyoyi sabre no one ne nanfo baanu bi ahyehya akwantu no ho dedawo ni manko ken se ompene enti ne wo fa banfo kra agya preko ma obasu hum ho ono nso ene ni manko bekasai nanso antentam agya na mpa abawo enti ade ti anopetutu tu no sanfre ni manko e wo ne wo fa anim oken se akonta tie mentu kofi se me na me wo no ni ore chosa no ennim se na atiatia sebe mani afika kra no brayin so ma abobiara san me mpese se na awia tetan mani no eye no sa enu nti na da me de kasa kire dan nan no wo so tonfo tono a ode asan ne boba bi e ho nsae onka ihu se sianti eguare nkran kono onyi mfi na adwene mu na yenkwa akura na memfa ma asase ne nhye ne nsa na daachi bi mi ni ho a nani antan obaduadue fo nto ne nafunu nimsa katiri wofa banfo to osempa ma ani maako eja praku anu si no na ontumi mpata nani impanyin si Oba Bone nim kasakire ayefunu boni nim asa ensem dodo eja praku kan yi mu biara mu ni maako abasem eja praku hu se oye ho hwe ya erinye ye no
Oja ne kwansi di ahenu. Ni mako da na se no fi ase boaboa ne ho. Okɔhye ne namfo baanu a wahyehyɛ ho deda ona sese. Ade tia wo besima konkan. Ewi abusia kenkan me. Tiesia Oba Bone Dane ho ma ne nso ye de abawie. Ya mo yina mo ene hwe yakra mo ye nhia na wo te se ne. Abusia me dinga ne awo ya ate mana mpanyin aka wo. Wo se ye nkote waduru mra enuane ahaban. Nso enya ahaban bia na ye duro. Mesra okoto foforo kra de aba betu nsu no mu ne ye Awo TV on YouTube. Se wo pa adoma nkoma semate, abakoma sem, tetesem, anansesem, ne ye rekoso ene omeyi mu nsem a. Mesra ko YouTube na hwehwe Awo TV. Yen logo na ye black and gold. Se ne be ya wo nyere nti no. Yen de ne ye black and gold. Mesra wo hu a wo be se don kokko bi won ten honom. Eye subscribe button no. Mesra wo Fabose wo ho mame. Kindly hit the subscribe button. Yedasi bebre. Ye ma wakwa abanso.